o delay case afa so be na be nya also ye de a friend say ye dey assemble that court na e dey aka case now enti no ye hear ni mu say omode and you are ready. Is there no time limit? Well, time limit, but I say until omo we no. Ono no gina me nchen ya me ne dey nkomo. So omo betimi abese no, ye gina he omo betimi asem no aye. I know there any problem. And we are ready to accept service. Enti no, ye twen say omo dey Abusia for mo bia kwawa e de baba Grace TV so mesre so be kan ho wadaroma na wa like na wa comment na wa share na bibia ya sumdie bi se obo ade nyankro panto abusia obi aho ye yenso ye ho tententen panya me gusu kwaye abusia yenim se be se afimu ani e na nsem wa de jawo ye mamu e da de Lumba ni wachi nsense ma ade chi ade sa no na ye tumi sere ni abasa na foforo si na we yewe na bibi se koso ni ade ama ensem ye bebre e na wo ye da so tina court na ensem ba akwa e be gentle ha na gusu gentle ha yeah, that's the Lumba, the celebration of life. I want sense. Being confident to you as well. In any one dance here. Ebe kai say, ebe that Lumba ye nyame dia na mu. Ya na ye course no ye wi afi and pin million ye di nusia 2026 mo. And ebe to dwa say, that the Lumba ye ofa ya poku. And afi that Lumba ni aba pen ye Family&Akosua be pamase. On pese o mo kabom no mo ye celebration of life. Bibi ye nkai bi o de be kai audition e dey celebrate no sense that Lumba be wi ase. Obe bobra ebe je din wa asase so se de ono aka se nipa be gine din nipa me panyin che no na enam se na yie sensen kakra course no ade ntia bi o wantumi anka ho bi no omo ka bo no ma celebrate omo wo fasan ene omo nia no se de send factor ebe fitting celebration of life for that Lumba se de omo time na abusia ena ya nka bi anhye a na kofi to Tupac e de kodan court se osre ko se court on fa tabo injunction ento celebration of life for abusia for person omo ye no so na obeka ya na kofu de kodan court o trim se nsem yin no ohwe de free court o ne ma me no ba ko se court mfa interlocutory and say interim injunction to so after court we no won san fa perpetual injunction to so na interlocutory and say perpetual injunction interlocutory injunction and say interim injunction and say every asem no court to court nyan kan we no court enhye eye defendant ye Family&Akosua brempoma no of ya poko no me oni akase ebo mo nton koso nkoye celebration of life bi akopem se court be adwumadi na wi after the court bu asem wi a on san fa injunction ba ko to so no ye perpetual because perpetual na se copy me say wi ase be se no e ma da de Lumba e wo fa of ya puku eni ni abaye Family&Akosua brempoma en ton koso ko celebration of life bi akopem say wi ase be se o mo ntimi celebration of life bi a en fa ma da de Lumba na busia onim say asem no court originally nipa 9 na Tupac na kofusu e de on ko dina court na first defendant no ye Family&Akosua asewa second defendant no na ye wo fa ya puku third defendant Family&Akosua brempoma and a fourth defendant Papa She evangelist Papa She na ya wakosa the busia na obeka ye abre beto odwa se busia for chese motu na kofusu afrekunya so on the 11th of March 2026 na 2 weeks later 25th of March 2026 na pa koso ne krata aba abonten se oni abusia mpanyimfo na ya adwen se Tupac nya abusia pani biem na omabo the Shebrante be a friend said Mr. Jones Kennedy Brefo so one never share chase abusia pani Mr. Jones Kennedy Brefo no one abusia pani ko na Brefo di asempa ya sisi ya ona ye hu na bia ase abusia pani de mother Lumba dis abusia na abusia na nsansense mu abusia pani ko Brefo de krata aba se ebe ya ya fo nsem wo court no wo nko yin free ho ensem wo court se na kofu Tupac se odi injunction ko to Lumba celebration of life so esan se na ko Brefo che se abusia fo abro na pa ko so na bo ndin oni abusia yin na ka bo ndin se abusia pani o hwe chire no interim no abusia fo na catch and say wo munye interested in that case na how omo kakra it is not in the interest of the family am o check krata de come lawyer for ejina de ma Tupac na confuse na odaroma say only asem no free court lawyer for na ntu ana mo enye free court ti na ko abna Brefo na we dey ebo di na kasem dia asem pa dia asem ko dan court to say on person will be case no bi na be an interested party san say na confuse ni na so kwa ama o dey asem ko dan court asase no chere say na o ye abusia pani sa bre na o ye abusia pani lawyer for chere say says ya onye abusia pani bi na confuse Tupac any locus and asem na so mpo say o dey asem say akwa dan court inti na ko Brefo dey asem ko dan court say court man kwan na o me ka asem no bi san say ya o dey abusia pani ya aba no kre court hwe nsem no mo gitum e ma na ko Brefo be ka asem no bi ya says ya o ka chere Tupac lawyer say
wɔn nkɔ sakra ɛyɛ nsɛm no ɛyɛ rate of summons no mu na ahyɛseɛ no na yɛ 4 defendants am sɛ na yɛ 4 defendants ahyɛseɛ no sɛ esi adeɛ wɔn mfa Nana Kwabena Abrɛfo di mɛka ho as the 5th defendant esan sɛ court ama ne kwan Accra High Court ama ne kwan sɛ obetumi abɛjoin ne asɛm no wɔ hɔ no na ebusua ɛna naano yɛ kopie bɔ court a yɛbusa lawyer for sɛ si ano nso akosi sɛ wɔn anya de Nana Kwabena Abrɛfo di aka ho lawyer for gyina de ma Nana Kwabena Abrɛfo kyerɛ sɛ court ɛka asɛm bi saa na ɔhyɛ so tuanamu nse ya deɛ di kan wobɛkɔ no akɔgye tumi krata order ɛde free court na afei ama watumi asakra the original rate of summons ni na nipa no also de di kan no in this case Nana Kwabena Abrɛfo o de di abɛka as 5th defendant ansa na wasɛ ɔhwehwɛ Nana Kwabena Abrɛfo na mu bibi sa no wi a ɔmfa nkɔ 7 na lawyer for Nana Kwabena Abrɛfo no asɛm no fa ne ho no ɛna abɛ 7 no na lawyer for kyerɛ sɛ free bra court kan sa asɛm no on the 14th of May 2026 ebesine lawyers egyina mu de man Nana Kofi Tupac wɔn ntumi survey Nana Kwabena Abrɛfo nti na no kwan na nkɔ so nkɔ court no wɔn ntumi ankɔ court na sɛ si ade abɔ nse court to asɛm de akɔhyɛ da ɛde akɔhyɛ 29th of July nyame adom abosim yɛ wɔ mu ya na de to so de no nkono esan so wɔn gidi sɛ enu hɔ de ebia na Tupac Nana Kofi lawyers etumi aserve Nana Kwabena Abrɛfo with official rate of summons as is your amend no wabɛyɛ the 5th defendant sɛ de bɛyɛ a Nana Kwabena Abrɛfo so betumi agina so no de aba court wabɛka asɛm no because saa bere yi a Tupac lawyers enya 7 Nana Kwabena Abrɛfo oni nyina so bia wa asɛm no kɔpem sɛ yɛbɛ 7 na kɔm amrɛ mu krata mu asena de aka bi ato so na busu de yɛnka kan kakra yɛnkɔ na yɛnkɔ tie de akɔ gye to mu sɛ Nana Kwabena Abrɛfo mɛka asɛm no ho no na yɛkɔ tie de course ɔyɛ fo nsɛm de to dwa yɛwia ne abɛhwɛ na ano yɛ afo kyerɛkyerɛ de asie no mu na afɛ bibia yɛ aso bi na de aka bia yɛ de asom mo daroma Council, and then in said the na court. I she. Abusapani Pacho. Council, and then him said the court. Meka say na eja Abusapani de ebetu court when him say Omar Meka. When sending ceremony a course or court. Mecha etiefo nyina. Dedi kan de meka ne say nano a ye nimu hia ne ye ka kyerɛ mu say ye de enkrata betu court say eye Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo. Ono na se ekona abusua ewo paako so ne nsuta no ono na yapa ne se abusuapanyi enti nsɛm na eda court no etwa se court ede ne bɛka asɛm no ho sɛ de ɛbɛyɛ a yebetimi ado asɛm no masukɔ na enkyerɛkyerɛmu bi ewo mu bia ye de abetudwa na enra nadwo yɛmfa ne sɛ be almost 5 o'clock ɛna ɛyɛ Tupac a lawyer for no omode affidavit in opposition ebre na said the net tie bia no enam se na ye gi asem a ide abeto court no edinti no ye adwen say even though abalate no ye beko ye nim ni aka asem no nti ene ye de asem beto court anim se court enhwe no fa Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo enka asem no ho ye bobo so na court agi atum se Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo etwa se ye de ne beka asem no ho enti sesi ane de Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo asɛm na eda court no ono na eye 5th defendant enti court ahye Tupac ene ne lawyer for say asɛm no omo amend rate no omo mfa Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo nka ho ena court ahye da say yensamba 29th June enti zane yema ni nyina bɛkɔ so na 29th June ya beto aso e court Said the abeto dwa said na bɛka no musuye mo gidi say ebeboa ama asɛm die na mo pɛ no mo site mi aka no ohwe yen rules ene ye mra de adwuma na aya na court no ese se oye ne niam se de be ya asem bi ba nipa a etwa so mo ba asem no nyina mu no ye de omo be kan asem se de be ya because we se nka court anye antuma nke betimi akọ file another suit but court hwe niam ni nyina court ese there be asem a eda menim no se me de Abusuapanyi ka ho a ebeboa court na ma court no ahwehwe nsem ni nyina epempensem mu ehun se asem no ni sibreni ana say ha na ese se ye asem ne fa enti no niam bebre ho no ma ese so omo ye ese so omo kwaje order ese so omo amende ese so omo serve yen a akwanya beba am yen so ye die defense aba betudwa ni nyina echi no court ye mra 29th na de wo bia yenka Cause we the last ye nyina ba wie no ye bu bisa say so ye na bɛka no na kyerɛ sɛ ye gitum so ye Abusuapanyi na yenya nu ho okay eno no sɛ Abusuapanyi de sɛ de medi kan na no efie eni esi Abusuapanyi ye yasema idea beto court ne say Abusuapanyi Kwabena Abrɛfo na sese yesi na Abusuapanyi ewo ekɔ na abusuam wo paako so ye ka sese ni say asɛm na eda court no eye Tupac oni hu tumi
sɛ ogyina asɛm no mu bi nti afei ne yɛbɛpɛnsɛmpɛnsɛ saa nneɛma no akyerɛ court deɛ nti a ɛni sɛ abusuapanyin Tupac ɔno na ɛdi asɛm yɛ anim yɛn friend no to sack. oh to sack nti afei ne yɛbɛdɔ mu asukɔ akyerɛ sɛ oni tumi sɛ ɔno na ogyina asɛm no anim wɔ court nti ɛm sɛ ne yɛmɛka no yɛn kɔ abusuapanyin so n'agya abusuapanyin deɛ bɛtɔ dwa asɛm kakra bɛn na ɔbɛka ɛde akyerɛ atiefoɔ ne sɛfoɔ ne mu aseda ne yɛde me nyankopɔn de me nom ase pii. okay papa then also Nyankopɔn nhyira mo nyinaa. Nyankopɔn nhyira mo for mo mpaebɔ ne ɔdɔ a mo de tie court proceedings ni nyinaa akyi na ɛnɛ nso so pɛpɛɛpɛ yɔ apie na ɔbɔnsam nsa agyene na nsa kɛseɛ bi aso so agyene nti Nyankopɔn nhyira mo. Alright, abusua nti we yɛ bra court di kan ka sɛ wagye atom sɛ na akɔbɛ abɛfo mɛka asɛm no nti na akɔfu lawyers no nkɔ na wɔnkɔ vary a rate of summons and so wɔnkɔ sakram kakra wɔn amende na wɔn fa the fifth defendant emra mɛka the person of na akɔbɛ abɛfo di asɛmpa na na sɛ zia na akɔbɛ abɛfo lawyers kyerɛ sɛ ebesi nɛ ya me no kasa na no dwala o kyerɛ ebesi saa na no dwala nti ne na ebi wɔn de asɛm wɔn de na akɔbɛ abɛfo nsa nkakra ta bia eba san so anama case ni delay but wɔn de wɔn atwɛn ti wɔn twɛn sɛ ne time bia na akɔfu lawyers ebe yɛ okay no wɔn bɛ serve na akɔbɛ abɛfo with the rate of summons no then ye Wontumi aboa ma asɛm na to aso na bibia ya so bi ne wɔn mo gidie sɛ enkopim 29 July ambɔ court there na bia ɔma serve na akɔbra befo timi abɛka asɛm no na court timi adi asɛm because saa asɛm na court be die bia me hu sɛ celebration of life for that Lumba ɛbɛba so anasɛ ma so na kopim sɛ court be di saa asɛm na wie no obi antumi nye bibia and they are only hoping sɛ entempa na akɔfu so Tupac lawyers no any omu na bɛka bom na afɔ ɔma serve na akɔbra befo na akɔbra befo so timi e dia make appearance for court na court e di asɛm no ama ye hu ba bia so ande body ho bɛfa na asumdwa ba na afɛ dia ka bia and so atos tie no ye update kakra mo bi say about that Lumba celebration of life no say see ade twɛn say Tupac lawyers no be serve na akɔbra befo na yese na akɔbra befo na also the serve no nya ne lawyers na akɔbra befo na and also the serve no nti na no lawyer na ka bi say ebia no mo hu no nso a ɔma ba court so betimi dia 7 or court because that day now Tupac lawyers e were court on nti na compare some 7 na ho nkwa na committee dia 7 or ho na bibia ya so je ba so why ebia na ma delay abesis abedi e burning crab ya e na betwe yenko tie lawyers for na akɔbra bra from chimo de ma amansan e fa sansen we ne yɛkɔ so wɔ nkran high court sɛ mo bɛkae a mmerɛ bi ɔpanyin Kofi ɛde nipakuo bi ɛyɛ that Lumba Akafo Family&Akosua Serwaa ene maame Bempoma afaya poku ene de do wa friend Papa Shi no ko gina court say dwumadie bi ano musuo mu di on friend celebration of life court ensha omoma omuntimi ni say adwuma no enti sa case no ewo enkran court no eka ho asem na abra abusua eka openi Pablo na ese opaso no se dia na the police edi no court no gina busua ni dimu e na ebi se adwuma enti no se abusua to amon se ye bi tu na dia so a na nka se abusua panyi a wo fie sisi ko na ode no ko sha ase se ku fi so no adwuma dia na no gina nyo mo ani dimu na no enti eno ne ye so one court. Until the last time I called court, the court share to say on fan crata na so was a case. MSA was a penny for a year. And on I share no court and the Akoshe 29th July. This month, yeah, 29th. Maka Serwaa no saa Jordan no abusua panyin ba court na obekaya na court ahye se enkrata ne ade a oma file wo court no mo fa serve abusua panyin after the joinder was granted as asada no na abusua panyin sankae enti no yese ya nko court because na bibia ni hono ma ye kwakoka o court na
Sada no ebesi na me ne mo ka say abusua panyin san kae enti ye hwe animu say omode court processes no e ba be serve no omode serve ni we a ye be court ye say ye file be file okay on say court e grant join that application ye mre mu no until say nipa no court processes ni yedi ni nyina abe serve the person does not become a party. And yes, in terms of the joinder application being granted, and a court share open you could feel soon in a lawyer for say, for papers in a emrame survey a year and we shall pay you quabna brief. So almost 7 a honor you bet me a file appearance, defense, and it's any money and to this idea in the technically on your party. But what I say, but rate no, as someone amend the rate no. See, apply for your join the application. A granted join the application. As someone amend the rate no, amend the rate no. As someone the best saving ipa kono. No, won't me be several lawyer so. If it's a originating process, as I say, several party na nkasa. Enti as I say, ebusia penyi nkasa na the papers ne command. The commander. So person ye ni ejina mu man or the bebre. But what in the make I say, until say be 7 no. Itu ana mo bi enye. Nipa dream. Otumi yes delay case. Like as delay tactics. Some of the case na back now we delay ade emfaso na abenya also. O delay case emfaso be na abenya also. Ye dey a friend say ye dey assemble that court na e dey aka case now. Enti no ye hear him say omode and you are ready. Is there no time limit? Well, time limit but say until omo we no. Onu no gina me nchen ya me ne dey nko. So omo betimi abese no ye gina he omo betimi asebe no here. I know there any problem. And we are ready to accept service. Enti no ye twen say omode friends. There is no time limit for the serving of the rate. Me said there are no time limits. But there are no strict time limits within maybe 10 days, 14 days, and a year or 7. But said there, I mean, if you look at our rules, you cannot unfairly delay a case. Won't mean for tactics be an ABB in delay case. No, it's here any much almost the bape, respond. I believe say before 29th now. Ebeko court na yen so aka na file the process there see file now. Abusia enti no so eye na nakwabra breflores na kire mu sa e kire man sa na no ye ko pim court na ole mu nchire mu so man sa dise zia de omu de omu atwen emu twen se na kofu so Tupac less no e ba be 7 na nakwabra brefo say oh court cross mo kan e say into one on the 2 yeah say ya we can be as 5 defendants and the man na nakwabra brefo nyi na so na down bo court no so timi aba court bi abeka won say court entrance nsem so and she must be jimba. And the copy saying now because no, or they don't know what to do. And the tenant said, you now so and a beboa ama because assembly now for celebration of life for that Lumba. And this is a court to a say we be an accomplished phone HSO says the only bus your penny now in us when the only interim bus your penny to back in your bus your penny to be a in the case of court we are. And in a some court to take decision as what the judgment about. The court the judgment back because so mama quine and a bus for celebration of life and person when with me acquire. Now there's no quine swan. Say ankoba sounds na say the base bia say bia na koba fu mintie whatsapp to pack that's why kwan 2 minutes no muntimi nya na nyina abo ama bia ya so bi enti yenya abote na yentwen nyame adma 29 July and the best akopie mu Accra High Court ni akoti the court beka efa sansen mi and we dey quick update na bisua madaroma yes the best mi na ho ni atiase ama bibia enso so ayaso yeti bi da say ojebre na o hwe because one hwe by Grace TV sanse oni pa bebre ya the best so nyame kan na ho abusua yakra. Bye-bye. Your perfume, near my degree, home my own yisha. Nania, Niger woman say, perfumes neighbor show her. So, by near when you be a whole tester, and away a showcase is so I can't test her nature, saying, yes, I don't know about Batono, wouldn't the way I see now, packaging bow shape the way amber glue ho. So she ya maumia na ushia na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne de